Biaya Mijinain, Abuabo #1 electoral area. Aha, Eben Ensuo Pelele Potin. Na arehosem na ato anuanom a omotete ememe aha. Na aha no dodo na ete enuadan mu. Anopa yi, womanka bi anhyem. Ebinom afiri efie ekọ onwuma so. De bae ne se ejabrane abeto omo nuadan mu. Ama omo niema omagapade omo sika ahwere wonom pa. Ebinom a kyerɛ sɛ ɛdan a wɔda mu no anya bia nipa bɛsɛ enum die wɔn wɔ mu. Ebinom ɛne wɔn yerenom, wɔn kununom ɛne wɔn mma ɛna tete wɔn nuadan yi mu. Ɔpemso TV ɛne wɔn a wɔn ho aka ɛwɔ gya hyehyɛ mu bi ɛretwe nkɔmmɔ. Na wɔn de wɔn akosɛm ɛne wɔn awerɛhosɛm atu dwa sei. Medin di Idrisa Afisa. Acho anɔpɛya na eja tum ye ha. Na mi wɔ market na mo frɛ me sɛ wo hɔ no ehyi. Anokora ma ansan bedrum ye bibia ampie. Ye wo hɔ no nyinaa ahyi. Deɛ me hye ya me gyina hɔ a me kase. Eno nko a na ye me a me gyina hɔ. Bibia nhyi. Ma bebre. Ababu #1. My baby a yɛte no then doesn't then bedru 30. Ba yɛ dem wɔ yɛ nipa fo. Ba kokora ne mampie. Me a me gyina hɔ a me kase. Me nema ne dos wɔ dem ho. Ya yɛ wɔ no. Ɔmo wɔ no nyina. Ɔmo ntade nko a na ɔmo wɔ dem ho. Ba me nema me wɔ no. Me ntimi. Anwumbre baby a yɛbɛda no ɛno na yɛ asɛm. Because baby a yɛgyina mami ni a papa ni a bibia ni a wɔmba mienu ɔmo wesre me yɛ adwuma wɔ Kumasi Ketia Dubai me soa ma me pa Pacho idindi Idris Maria anapa we na yɛkɔ market na ɔmo frɛ sɛ edwa atɔ yɛ hanom no nti yɛbɛduru yɛ no yɛambɛto bibia bio. Me pacho ye nema ahye ye srɛ mo mboa ye kakra ntade kura ye hye ye nibi de ye hye ye ho nko a na ye ho nti e pamacho mboa ye kakra me maye fo me ye pa opa me pacho omo anka obi mu se light obi mu se gas cylinder no nti enim ade a e ma ha no hye ye.